Yo, eti sabre mamenko Bolingo communications na ye no mo entwetwe nkomo kakra. But from you say mumpo be. Nyame adom boko. Ye de nyame adom. Wada ma sabre meti 40 mo. Ye ka Bolingo communications wacha o mo na wa. Okay. Ye da was pa say we de akwanya na amaye. Bolingo communications eye adwumakuo bi a yenti ewo enkran mantamu na yendwuma de titiri pa ne se yebehwa ma abibimamu kasa ahoro a ewo ye man yimu no atumi akwa animu na nipa atumi de adwuma ye no kwasem ne se ne kasa ahoro pi na eye awu Ɛfiri oman no mu efiri se nipa wo kasa no eso te ena isanse yesua afoforo amamre nti ema eye yendin se yankasa wode atwa imfruma no yebeka nti Bolingo communications adwuma ne se yebeboa masa kasa ahoro ni nyina agentini ewo oman mu. Oh, okay. Nti na chese ne mode yebefa nti ene die dwumadi a yede ba opemso radio station so ne se yebehwe twi kasa no na twere ene na kenkan nti yebeboa atiefo nyina a asukufo ka ho adwadifo ka ho obia okatwi kasa ne bibia ama wahu twi kasa no atwere ne na kenkan ye nti yebefa free mfiase kra na ya kira se de be ya obia otie bia ebetumi ahu twi kasa no ene na kenkan ti ensha se nti ene no Adesua edi nkan a yede hyase no efa twi atwerɛdeɛ eno ho na isan sɛ kasa bia wo atwerɛdeɛ a wode di dwuma na saa atwerɛdeɛ no na wɔkeka bom de yɛ nsemfuo a ɛwɔ kasa bia mu nti twi nso yɛwɔ yɛ atwerɛdeɛ a ɛda nso firi kasa foforo bia ho a ɛno na nsemfuo a yɛde di dwuma wɔ kasa no mu ma yɛtumi benya ɔkasamu a yɛde ka nsɛm a nipa te aseɛ no wode yɛ saa nsemfuo no nyinaa nti atwerɛdeɛ no nipa binum nimbi nanso sɛ oka kyerɛ obi sɛ ɔnka atwerɛdeɛ no nyinaa nkyerɛ wa ɛtɔda na akɔyɛ asɛm nti ene yɛbɛhwɛ sɛdeɛ yɛbɛbɔ atwerɛdeɛ no nyinaa din na afei yɛwie edin na yɛahwɛ sɛ nkyekyɛmu bɛn na ɛwɔ atwerɛdeɛ no mu na nkyekyɛmu no ɔkwan bɛn na ɛboa ma ɔkasa no ɛkɔ so ɛwɔ atwerɛ mu ne akenkan mu nti afei yɛba bɛkenkan twi atwerɛdeɛ no nyinaa nti yiwasum ne tie na hwɛ sɛ deɛ wonim no ɛno a na yɛka yi na sɛ wonim so a ɛne esua bibi ka ho ma yɛni ka ma atiefo so ehunu sɛ bosome nsia bia yɛyɛ saa dwumadie a yɛbɛyɛ sɔhwɛ tiawa bi de bisa atiefo nsɛm bi de asɔ wɔn adwen ahwɛ nti obi a obetumi adi nkunim wɔ saa sɔhwɛ no mu no yɛwɔ akyɛde sonko bi ɛma wo nti ɛnde yɛnkɔ ne adesua no so tee tiefo nso ti aseɛ sɛ wotumi ka twi no na wotumi twerɛ kenkan a woyɛ nwoma nim ni abroni kan sɛ literate, you are a literate no kyerɛ sɛ wotumi twerɛ kenkan ɛnkyerɛ sɛ woka borɔfo anaa wotwerɛ borɔfo nti no program anaasɛ dwumadi a ɛde ba no ɛbɛkyerɛ twi nko a ɛnkyerɛ borɔfo ka ɛnka ho nti nyamde ka ho no yɛda wase ɔpani ɔsɛe ɛneɛ sɛdeɛ mekaeɛ no yɛbɛkɔe ne adesua no so tee nti yɛhwɛ atwerɛdeɛ no twi atwerɛdeɛ a wɔde di dwuma ɛwɔ atwerɛ mu ɛyɛ 22 na 22 no ɛnɛ adesua mmra awie no na yɛbɛnya mmienu binom so aba bɛka ho ma abɛyɛ 24 nti bɛma so na afei tie atwerɛdeɛ a ɛwɔ twi mu no dedi nkan yɛ a bɛ de e ɛ fɛ gɛ hɛ i kɛ n o ɔ pɛ hr se te
u we ye nti atwerɛdeɛ aduonu mmienu a yɛn nyinaa nim dada no ɛno ne no na mmom mmienu foforɔ a abɛka ho ɛyɛ v na abroni fɛ no v ɛna z na yɛfrɛ no z no deɛ nti a v ɛne z no aba abɛka twi atwerɛdeɛ no ho ɛne sɛ ɔpanyin a ɔde twi atwerɛdeɛ no maa yɛn a wɔfrɛ no owura kristola a ɔno na yɛ nsɛmfua nkyerɛaseɛ nwoma a ɛyɛ dictionary a ogyina so de hyehyɛ kasa ɛwɔ twi mu no owura no bra no wɔhyehyɛ ɔkasa no wanka nkyerɛ yɛn sɛ kuro bi bɛba a yɛbɛfrɛ no Venezuela nti saa atwerɛdeɛ a ɛyɛ v no wɔntumi amfa anhyɛ mu ɛna sɛ yɛtie kurowura nsɛm bi a ɔde to dwa a yɛbɛte sɛ akyame no ka nsɛm bi a ebi ne zion sɛ wɔkasa a saa z a yɛte wɔ asɛmfua zion no mu no ɛno so yɛ atwerɛdeɛ ɛna yɛde bɛtwerɛ saa nneɛma no nyinaa yɛfa kuro bi te sɛ Zimbabwe a yɛbɛtumi atwerɛ otwi nanso sɛ yɛtwerɛ Zimbabwe ɛwɔ twi a so atwerɛdeɛ z no yɛbɛyi afiri hɔ anaa daabi yɛnyi mfiri hɔ nti ɛno ma yɛgye z a ɛyɛ z ɛne v a ɛyɛ v no so tum sɛ twi atwerɛdeɛ a yɛde di dwuma ɛwɔ twi atwerɛ mu nti ɛno ma yɛbɛnya atwerɛdeɛ ahodoɔ 24 a mmienu abɛka aduonu mmienu a yɛnim dada no ho nti afei mi ti atwerɛdeɛ no nyinaa mu bio hwɛ sɛ wobɛtumi abobɔ adi m'akyi a bɛ dɛ fɛ gɛ hɛ kɛ n o pɛ sɛ tɛ wɛ yɛ na afei v ne z nso abɛka ho nti yɛnum ne twi atwerɛdeɛ ahodoɔ a yɛwɔ no nti saa atwerɛdeɛ yinom ɛne ɛkeka bom ma yɛbɛnya nsɛmfua ɛde bɛsi ha yi menim sɛ ɔpani ɔsɛ wɔ biribi a ɔde bɛka ho a yo medase ngyi sɛ deɛ waka no nyinaa no ano no nsɛmfua no twerɛɛ no ɛyɛ na ebinom adwene yɛ wɔn kɛse ne sɛ woka a bɛ dɛ a atwerɛdeɛ no ɛsɛ sɛ nka woka no a bɔ d nanso so saa a bɔ d no ɛnyɛ atwerɛdeɛ edin ɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ twi nko ara na anaasɛ ɔkɔ English borɔfo mu a ɛnyɛ nyirisi nko ara saa ayi letters anaasɛ atwerɛdeɛ no din no kasa biara wɔ ne deɛ nanso wokɔka a bɔ d no a yɛfrɛ no international phonetic alphabet anaasɛ symbol nti saa international no ɛyɛ wiase nyinaa na agye atom sɛ wotwerɛ a no a na sɛ wode nsanyɛ si n'anim ne n'akyiri a na abɛdane anyigyeɛ ɛbɛdane anyigyeɛ no a wontim ka no a ɛna wontim ka no wokɔ English mu a wontim ka no na mmom wiase nyinaa agye atom sɛ yɛnka no a saa na woyi a no na wode b na b atwerɛdeɛ b twi si bɛ wode nsanyɛ ba n'anim ne n'akyiri a ɛbɛdane anyigyeɛ nti anyigyeɛ no din no ɛnsɛ sɛ yɛde ɛbɛfra atwerɛdeɛ no din atwerɛdeɛ no wɔ ne din ɛna anyigyeɛ no nso wɔ ne din mpo sɛ wokɔ nyirisi a b c d e f g h i j k l m n o p q r s t nom ne adeɛ a edin no ɛwoware nti ɛyɛ letter q sei ɛyɛ French word q q-u-e ɛkyerɛ sɛ aboa ne dua nti yɛfrɛ no the letter with the tail nti ɛnyɛ ɛyi letters no anaa atwerɛdeɛ no din ɛna yɛde ɛkɔ
ayi ɛde kɔfra anyigyeɛ no sɛdeɛ sitie no anyigyeɛ no nko na atwerɛdeɛ no nko atwerɛdeɛ no deɛ sɛdeɛ waka dada no kasa biara wɔ ne deɛ nanso anyigyeɛ no deɛ ewiase nyinaa agye atum sɛ sei na yɛbɛbɔ no nti no nso so ɛwɔ hɔ nti medam ase yɛda ase paa owura ɔsɛe ne adesua a wɔde aka ho ama yɛn nti sɛdeɛ atiefoɔ moteeɛ no nti yɛwɔ atwerɛdeɛ ɛne yɛwɔ anyigyeɛ nti na deɛ yɛsua atwerɛdeɛ no na afei yɛde anyigyeɛ no aka ho berɛ foforɔ meka sɛ yɛbɛhwɛ atwerɛdeɛ no nkyekyɛmu ahodoɔ a yɛwɔ a ɛno boa yɛ ma yɛtumi yɛ nsɛmfua ahodoɔ ɛwɔ twi kasa mu no nti saa nkyekyɛmu no wakyɛ mu ahodoɔ mmienu na nkyekyɛmu mmienu no yɛbɛhwɛ mmienu no nyinaa na afei yɛahwɛ baabi a ekuo biara ne atwerɛdeɛ a ɛwɔ mu ansa na yɛbɛhwɛ atwerɛdeɛ no mekae atiefoɔ sɛ adwumakuo a wasɔ dwumadie asene ne Bolingo consort na Bolingo sɛ wotwa sini na wopɛ sɛ wɔtwerɛ nsɛm a wɔka no wɔ sini no mu no egu sini no ase ɛwɔ kasa korɔ no mu anaasɛ kasa foforɔ bi mu sɛdeɛ ahwɛfoɔ ebetumi akenkan bra wɔhwɛ sini no a nea wobɛyɛ ne sɛ wobɛba Bolingo asoɛyɛ na afei wɔde kasa a emu da hɔ ato sini no ase ama atiefoɔ nso atumi akenkan anaasɛ wɔtwa sini no wɔ kasa foforɔ bi mu na wopɛ sɛ wɔmfa kasa foforɔ ɛmfa so ma wo na atiefoɔ binom a wɔnka kasa a wɔde di dwuma wɔ sini no mu no atumi ate ahwɛ ɛwɔ wɔn kasa mu a ɛneɛ bra Bolingo consort hɔ na yɛmmoa wo na yɛnyɛ saa dwumadie no ɛmma wo enti afei yɛntoa yɛn adesua no so atwerɛdeɛ no akuo mmienu no nea na wɔkyerɛ no kane no ɛyɛ ɛne ngyegyeɛ ne anum ngyegyeɛ ɛne ngyegyeɛ ne anum ngyegyeɛ nanso ɛne deɛ ɛsiane sɛ ɔkasa nyini na kasa nso yɛfrɛ biribi sɛ ɔfɛm yɛtumi fɛm kasa foforɔ bi mu nsɛmfua binom de bɛhyɛ yɛn a yɛn kasa mu nti ɛne ngyegyeɛ no ɛdin a wasan agye atom sɛ yɛmfa mfrɛ no ɛyɛ mmaworo ɛno na ɛyɛ ɛne ngyegyeɛ no na afei anum ngyegyeɛ no so yɛafrɛ no inconsonant nti yɛwɔ mmaworo ahodoɔ ɛwɔ twi atwerɛdeɛ no mu ɛna yɛwɔ inconsonant nso wɔ twi atwerɛdeɛ no mu na mmaworo a ɛwɔ twi atwerɛdeɛ no mu no deɛ yɛde di dwuma wɔ atwerɛ mu ɛyɛ mako nson ɛno na yɛde di dwuma wɔ atwerɛ mu nanso yɛwɔ mmaworo no ahodoɔ bi no wɔ hɔ a sɛdeɛ na ɔpani ɔsɛe ɛka no epie wɔ anyigyeɛ mu nti sɛnka yɛde mmaworo a epie wɔ anyigyeɛ mu no ne deɛ epie wɔ atwerɛ mu ɛka abom anka yɛbɛnya twi mmaworo ahodoɔ 16 nanso ɛnɛ deɛ ɛsiane sɛ atwerɛ ne yɛhwɛ nti yɛbɛhwɛ nson a wɔde di dwuma wɔ atwerɛ mu no na afei yɛabɛhwɛ ekuo baako a aka no na mmaworo a ɛwɔ twi atwerɛ mu no na ɛdidi so yi ɛyɛ a e ɛ i o ɔ ne u enti a e ɛ i o ɔ ne i nti ɛyɛ nson ɛno ne mmaworo a ɛwɔ twi atwerɛdeɛ no mu sɛ yɛaka sɛ atwerɛdeɛ no yɛ 22 dada ɛna emu nson ɛyɛ mmaworo deɛ a na ɛkyerɛ sɛ 15 a aka no nyinaa ɛyɛ inconsonant nti ekuo a ɛtɔ so mmienu no ɛyɛ inconsonant deɛ yɛnim ne sɛ anum ngyegyeɛ no nti inconsonant no abɛyɛ 15 saa inconsonant no ɛne bɛ dɛ fɛ gɛ hɛ kɛ l n pɛ hr sɛ tɛ wɛ ɛne yɛ na afei mmienu a yɛsua ho asɛm sɛ abɛka atwerɛdeɛ no ho no yɛde ɛno nso abɛhyɛ consonant no mu na v ɛne z abɛka ho nti ɛbɛma inconsonant no sesei afiri 15 akɔ 17 na mmaworo no nso deɛ ayɛ nson na
nti twi atwerɛdeɛ no yɛhunu aduonu nan no nyinaa din ɛna yɛhunu emu nkyekyɛmu sɛ yɛwɔ emu nkyekyɛmu akuo mmienu ekuo a ɛdi nkan no yɛ maworo no ɛyɛ nson na afei ekuo a ɛtɔ so mmienu nso ɛyɛ nkonsonante no nso ɛyɛ dunson yɛka ne nyinaa bom a na yɛbɛnya atwerɛdeɛ aduonu nan nti saa aduonu nan yi nom na yɛkeka bom a na afei nsɛmfo a medidi dwuma sɛsi yɛ ebra mekasa a wote mase nyinaa yɛde saa atwerɛdeɛ no nyinaa na ɛkeka bom ɛde yɛn nsɛmfoa no nti sɛ yɛba yɛn dwumadi a ɛtɔ so mmienu adesua a ɛtɔ so mmienu no mu a nea yɛbɛsua ne ɔkwan a yɛbɛfa so de nkonsonante ne maworo no aka bom de ayɛ asɛmfoa nti nyankopɔn yɛ adom a yɛawada yɛbɛsan ahyia saa bere yɛ na sɛ yɛhyia a yɛbɛyɛ atwerɛdeɛ mmienu a yɛde yɛ asɛmfoa baako de sɛ yɛfa bɛ ɛne a asɛmfoa bɛn na ɛde ɛma yɛn yɛfa sɛ ɛne ɔ a asɛmfoa bɛn na ɛde ma yɛn na afei yɛsua ne saa nti atwerɛdeɛ mmienu a yɛde yɛ asɛmfoa baako na yɛbɛsua nyankopɔn yɛ adom a yɛawada menim sɛ ɛnɛ adesua no wate aseɛ yie paa fato tirim na yɛawada nso yɛhyia a sua bi ka ho ɔpanyin ɔsɛ ɛno ano no gye sɛ ɛberɛ